Jesus Christ, yeah, the Messiah, no what? Ojana in the surube, mame. If you maja, Messamuna dwe. Senya mi uma bra, come your day. Senya mi atumo. Senya Jesus, Senya mi adoya. Come in the wine. Come in Ababa. Eya na yeda osusu Nyankopon ase enye se yeti wo ye musa wose yeda na se dabi yeda na se because oso yeda na se because enioma wo ye ne soso yeda na se because na ni monyam esran na kata ewiase enyina so se nyanyame adomo a anka yen ne hwan anka ye chichanka ye kra de nka yenka ubi ewe de aso so baba senka ye nipa na echiche ene wo se wo hwa tenten gram ahofefo enka ye de enka ye akire because enkrofo ho ofe enkrofo bi so wa enkrofo bi ewonimdie wonyansa nanso mo wei ye dua bi ho mire ofe ho nkampro ye na urade apagya yen ene odi ye sima pomba tena bia baba ye kasa afọ Nyankopon wase wo besira wo a oni obi nkonkonyasie senka Nyankopon ebesira no oni obi nkonyasie anka nsem wa urade bete no nanso su se Nyankopon we yi obesira wo a oni obi ankonkonyasie sapa abara la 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 banana aba Anka meya day Sanala Anka meya day Anka meya day Jesus
Shandarandanda. Oh, Ninayo. Unyamina waye. Unyamina wayo. Waye mi say ye. Sa. Power. Hey. Wayo. Waye. Unyamina wajimi. Unyami waye mi. Enyama wadi. Unyamina waye. I am say. Osidei. Enu ti yari ayi. Ena waye dei. Waye dei. So what you see? Neka. Power. Onyame wajimi. Onyame wayemi. Enyama wodia. Onyame na waye. Onyame na waya. Waya me say. Onyame wa. Wahe. Enyama. Sarara. Pam pam. Onyame wachimi. Atoye bebe. Onyame wayemi. Enyama wodi. Onyame na wayo. Wayemi say. Onyame wajimi. Enu ti asan ba biom sima no aduanan e ba ko. E na abo apa no pa no nsia ho. Abusiafo na no pa yi. Ye chechia mu nyina ma mu ache. E di aba ahenkan 93.3 FM. Ajia tumu kasa fidie eso. A free break up him say no njibe body wa woni mu dada. Adum ne ahumobro nti Kristo Yesu de ewiemu no ache yen. Eni ti yanso ya badwendwo man Ghana ho. Ene ya woda. June bosome no ne da toso aduanan mum. Aduanan. The 24th day of June 2021 is today. Eto bi anatwi na bu akamu. Keka wo. Che mama tamfu nyina wo hwete. Keka wo. Na mama tamfu nyina wo hwete. Woso ho. Matamfu nyina wo hwete. Na keka wo. Obi nyankopon sorry na no pay akeka ne ho ama na tamfo ani magu ase tie wo mu nso soye ne wo mu ene ma wo mu susu se mra wo su nyina me se emfon enu na edi kan me se nya de ba de emfon enu ye edi kan se amfon anwia afa nyankopon be kekere na wato atwini nsuom enti e beto nsuom se tu na so am so am nte ase omo ni nyankoropon di besi ani a eno ni nyankopon be ho mandimu din no aka kire nkrofo ese mo yare no no nyankopon so obesira wa baifuo bi kana tubom me ono how could you me say ensira bi ama hunu se nyankopon akekere di ma nipa bi no hwe anopai sore keka wo ho e ma biribi nhye wo so enwene ne wo bedi na ho se nyankopon ontumi mfidi wo ontumi provide ya anka anopai nka wo mo awu nka wo ka ho bi eni ti se wa sore anopai a nyame onkonkro se me nka nche wa anopai se wa ye ready so be fidi wo wa ye ready so odede wo pe ebe ma ho eni ti keka ho wo so ahu kire ni gu wo so anim gu ase ni gu wo so mremre yo ni gu na Kristo Yesu di anwonyam ba
What the end nyam na ba? Why ye why yo ya campo da anopai to carry for ejo nyam ye why ye why yo la da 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 Parifo ejo nyame ye waya you know Parifo da nyame ye waya ye da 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 you know Parifo ejo nyame ye waya anopra nyama onkonkron se men kan kire obi a nani da so asan na ene yade wo ekogina court tie nyama onkonkron na ekasa no obi ani da so asan yade ni kogina court asem no odi bem pa nanso onipa na wone ne pre no wo sika ten no eni tie na adwene se odi sika di besisi no I see the angel of God. Say walk court to her. Now akwa kasa ma o. Okọ court to her kodi asem na ma o. Now why need the biggest judge? Say we nyankopon free ho why need judge biem. We Yesu free ho why need lawyer. Why any lawyer? We okonkru free ho why need prosecutor. These people are gonna work together for your good. I see victory. I see people jubilating, celebrating. Sanse nyankopon wedi wonga sama ma won. Afei enipa bi a wo mo wira ho na wo mo eti nisuo ma hunu se obi wira ho ma enwum ya wo to bi kura wo su awurade de credo epepa wo de credo ku pepa wani ase wate wo de credo ku pepa wani ase wo de handkerchief pepa wani ase mo konkuru yi nisuo afiri nkrofo bi ani ase hwe obi akogina mu ama nyamo konkuru kasa no petie obi ekopɛ bosia ena obi akogina mu di ama no okogina mu di ma ne wie ye no onipa na okoje bosia ne ma ne nadwane amene wo na wo ho kire wo. I see the Spirit of God say wo reveal baby onipa ne tedi a kire wo. Obi koje bosia na koje ya de oso de baye no antimi amfa nye ahye baby a koje bosia ne free ya na nye papa. The Spirit of God is restoring you. Listen to me. The Spirit of God this morning is restoring some people. What the locust has eaten, God is restoring it. I see the power of God hovering around us. La la la. Hey, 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 hey. La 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 la. The Spirit of God is working this morning, and I believe He's not going to disappoint us. He's going to bring us results, positive results. Yeah, one catch us saying Yankopon wa pa ba woni pa ho. Yankopon pa ba wa yen ho. And it is about some camphony be the atro say, we are the moniani, we are Jamamboni, we de we hie mojagu, et Yankopon pa wa asem wa so wabwa. Tie. Kenya mi adua kire wa no pa ebisi nya wabwa. One catch God still loves you. Or that's so do. Nti anope wo be hye ho animonyam. Private road transport operators almost some beto am lorry fame. Adenti ya ibedi mun komo. Enkwada wo Ghana bebere no aso mbetu kwan from man mu. Ibedi mun komo. In the meantime, I'm kwa homa ne so ne konkofa eye wiemu bobre ne anope yi kukusi anwumre. Emfa ma papa oti yenkan ma good morning.
Yemia. Apumboko dear. Yamiadum. The radio. So, I don't remember any more brain some sanity. You, ma, Minchia, will see for now. I'm going to be at May 24th June 2021. If you move up there, no, funny in fee, Pano. Yes, a funny fee, a flower, sugar, copec, a cratchy, a dance that mankind, ha, sopon, Cape Coast, a crab, a zim, and a tapa, and a pay if you make Kusu. Emma, it's only better to Cape Coast, sopon, Takrabe, bebe 8 a.m. economy, so no better to picture. If you must show the Bocacudina 33 degrees Celsius, and Panon Macam. After say a call, northern portions of the country now, Tamale Yindi, Wale, Navrunku, Bogatanga, Savaluku, and then the Patamono. And the pay if you move Kusu, if you must show Bocacudina 36 degrees Celsius. Now, Navrungu, Wale, and Bogatanga, if we so better, and say we have 52 p.m. economy, so better was a million body. After about inland areas now, Che, Obuase, Kintampo, Sunyai, Bono, Texima, and then Patamono. And the Benjamin Minister now 4 parties, and say we move Kusukaka. Emma, if you mono, baby, a popone pie one, so a better ewo. Emma, we must show Bocacudina 33 degrees Celsius. In the about eastern portions of the inland areas now, Michelle Asamankese, Kufurudia, Akimoda, Dini, Achiansi, Elfonsi, Nenempatema, Etne, Aba, Sabane, Swegu, Nenempatemono. And a pay missed an answer 4 parties, ever for Mokaka, and a young Bekusukaka, Emma Equimuno, baby, a pop on a fire will be an so a better temperature. Emma, if you must show the Bocacudina 32 degrees Celsius. There's an eastern portion, so as a man can say, Kufudia, Akimodan, and Patemunes, Achianse, or Fonse, Kibi, being Saban, Swedon, and Patemono. If we intend to Emma, you must show Bocacudina 32 degrees Celsius. Until May, you move over and be there, and they are together. Okay, Papa, my nasi. Yes, that. All right, so Yane, Papa Ni, and Ekotri and Komo, all the way from the headquarters of Ghana Meteorological Agency. Ono and our servo as a duty forecaster. Edima Ahenkai 93.3 FM. Ano pa Maakye. Ya kono hono mano pe bia no de wiemu bobrensem. Edi amaye ne de enso wode atum hyene nso mame. Nyamina wayo. I don't yet be Nyame waye me. Enyama. Yeah, twaso. Nani me pesa woti ase ne se. Nyankopon wo mrewo. Eni nti se yare bi na wo yare anope wo hu. E na boronsam utwa mfonyini bi a kire wo se ye aguaman bi a wo kokobọ ye. Ndi aguaman so asotwe e na wo hunu no a ka kire se wo yo trofo. Ka kire se wo yo trofo. Me se de ka kire se wo yo trofo. Ohun be tow. Me se wo be de e be tow. Na ebe ye ensenkaye ni adansidie e de amanyame na dwuma. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Jaba. Pirim pam pam. Keka oh ah. Nina won't waiting. Keka oh. Ni ameka kire wi nyina ne se. Nyankopon wa mayen honhom se yen famba mesuru ade. Dabi wa nyesa wo ye de ban ade. Oya ade bia. Sa honhom no de ma me nu mienu no. Sa honhom no. O se yen fa enkasa se nyame mba.
na wokɔ kasa se nyame bɛyi nyame ba foforo bi nso o kristo ni bi bɛka se akwan nso de ɔkasa ne bo so papa ɔkasa ne bo so papa but onim sɛ sɛ nyankopɔn ma wotumi a you speak like someone who has a great supporter. In fact, greatest supporter. Eyane ya reho. Si yankasa yen ho Kristofo a yen ya na yesi ye Kristofo no. E na ye sign launch attack otanhunu. E de ma yankasa ye nwia. Eyane ya reho. E oja no akwa no okasa ne boso no. Okasa ese de wiase nyina ne dia no. But wonim said the spirit of God. How de ma ye no. God didn't give us the spirit of timidity, but media be betra mintimingaza media mingo ko via semni abetame nyankopon wa ma me honhom sa tie o mo de ma me anopa me kan kire o bi o Bible no yanko 2 Timothy chapter 1 the verse 7 kanya me adwen akire wa wote wo no mo ka asantefo ngomatiri du nyimu nsia enya dwuma wa ha me kanya me adwen akire o tie me or say 2 Timothy chapter 1 the verse 7 or making kind the amount or say for God had not given us the spirit of fear but of power. I love this quotation. And of love and of a sound mind. Bible ne kasano. What one more can media no nim say ye fra and to my go in kodia prepare grob what tisim kodia prepare go ni bi for God had not given you the spirit of fear wamfa ehuhum wamfa ma wo wa nyankopan ka say be yo ho bote be na masase we so because what dia wo mpe ho asem wo boa say before be asoro so a woni ni mfansi ani tira say you have the power more than they do jamunya say malaria krache wa na ehunehun say bekun. What are you talking about? And you go to church from Monday to Sunday. So are you trying to tell me say you just go and make nuisance? You can nuisance obi oye dede no the papa bi ampiem free mumma. That is nuisance. My friend, you got to demonstrate the power of God sometimes. Sabron samya na dwene so obagiwa nije de afiri won nsam a woni ni nsin ketew na ka kire se wo boya untumi da woni ni fansi ani na jai se wo de tebo yi utikura ne yo ya osofo number ne wen wo hwene ne yo ya yi osofo number ne wen a business ne sha se e ko fom a malam ne kwan we he ne number no kra mo se mo de to he madam sinkete original wonan so for God had not given you the spirit of fear. For God had not given us the spirit of fear, but of power. You carry power. Power no ne ka ewo Hebrew mu say dunamis. We are talking about power, you are there talking about media men ko kan wo mo ayeme. Obo akokan yanya wo. That is it is part of their DNA. It is part of their makeups. So if omono they have decided to say obia kasa wo mo beye no a that is them. You are different from them. You should be able to identify who you are. I will say wo unless nyame somna wo somono also someone kwesi ama nkwa Kristo sumno abidia then I can't speak for you, but say wo sum nyame ni ye na you want to recognize nyankropon a wo sumno dia na no pay chiro woni se menka nkira wo say God had not given us the spirit of fear wa mayen huhum but wa mayen tumin and what and it is a we also for no wa bing se den wo so wa bing no rehye ena wa sofo wa friend saying wo members no wo no won kire wo do adi mfa nkire wo co-workers kire wo do adi mfa nkire mo ho a that is not the spirit of God. I'm telling you this morning. And wo kwa so bi ma ya na ya were ho keke also for say yeah wo abranche na o tie kire ho no so original ho
ɛwɔ sunsum wiase mu no mahunu sɛ Nyankopɔn abie m'ani na nyame bie m'ani no mahunu sɛ wo saa abranteɛ nyame ɛnsa da wo so paa na mmom gyina hɔ meba no asan kɔ madam nso sɔre madam nso so mahunu sɛ mmarima mmienu bi gyina wo nkyɛn na mmarima no wɔne de asie ni a wɔko na bibisa Awurade sɛ adɛn nti no wɔmokɔ ɛne Nyankopɔn ka kyerɛ me sɛ wo ne mmarima mmienu na ɛdɛti madam nso sɔre gyina hɔ maam nso sɔre I mean ohunahuna sɛ ya ni ohun yɛ ne kosi sɛn ohun yɛ ne kosi sɛn yay God had not given us the spirit of fear but the power mame nkombra no mesa meka mu asɛm mfa nkyerɛ no nso abɔ me ne wo ka sɛ yi kwabena jenim watena se a wo de sports de ba beto aso de ama wo fa sɛ utirim upia firifia kwa adwuma yi fa sɛ utirim sɛ unkonkonya car accident ngu ɛna esisi mi so sɛ me oboa wungu kɔfa car no Nyankopɔn do bɛkɔ ba bi a wokɔ esisi mi so sɛ adwuma na me kɔ ne bɛbɔ ka oboa eye huhom ɛne huhum bi antum firi mu wɔ Yesu Kristo dini mu mame nkombra me meto ankomo twetwe ne so mfa ma wo but before I go no me no ka sɛ yi ɛbɔ nɔnwɔtwe ɛpaa mu pɛpɛɛpɛ a dwumadie bi bɛkɔ so ɛwɔ King of Grace Chapel Ghana ɛno no wɔ asene ɛyɛ 3-in-1 UKTL Cocoa Company Network ɛna wɔn ne International Agro Limited aka boom na ɔmo so mo bɛti kuo bi ɛde ama akuafoɔ na ɔmo de akyerɛkyerɛ wɔm na aboa wɔm ama mo amudo cocoa mo amudo bodwa ne no baye bi amudo no atimi asodoso ne mo anya mfaso bebree ɛne nti saa akuafoɔ nkabo mu kuo yi a yɛba bɛti opɛ sɛ ɔdo ho ba bɛka ho bia anɔpɛfo ani kyerɛ mu ɛwɔ King of Grace Chapel Ghana King of Grace Chapel Ghana no nwɔtwe mbɔ paa mu pɛpɛɛpɛ na meeting hyɛ aseɛ na ne wɔ mu onie ɔmo kyerɛ sɛ oba bɛyɛ part of ɛyɛ wɔ mu kuo yi a adumuhyɛdeɛ ne de bebree ni friend incentives ɛyɛ hye bebree ɛna ɔmo de ɛbɛma wo ɛne nti oba na wo de voters ID card anaasɛ passport anaasɛ wo insurance card no na wo de aba card amabɔ din nyinaa no ɛwɔ sɛ otumi de baako ɛba na yɛ registration no ɛde ma wo ebacho registration no book no yɛ tɔɔyɛ yɛmfa nkyɛ yɛn bible so ɔde ma akwa nti mo fa makwa but book no de wamfa makwa yɛ tɔɔyɛ nti no nso so wo ba yɛ betwere odi aguso no nso wo betua ka nti ya na wo de sika aka ho aba Ghana unya ka se free a ye feel say nya de pa nti we no ye say tua and become part of us na omo say enipa be say 100 a omo be di kan no omo be che mo fertilizer free enti no nwotwe mo pam pepepe wo yekuani na wutie mi a mo me nyina mfa ani nkyerem e wo King of Grace Chapel Ghana e wo asene wo yaduru asene amusie ho no ɛhɔ no mo na King of Grace osofo Reverend F in Cancer na sɔre hɔ munsi hɔ na mo konko register na mo nye part of ɛyɛ the 3-in-1 UKTL Cocoa Company Network wɔn association no na emfaso bebree wɔ so no ɔmo fa bi emfa ema wo so ate ase me da se bebree nti sports for ne toa so e de ama wo midin Obuoba Ofori Amanfo yɛsɛn ba